Ayefo ye mamu nyina kwaba ne yemfa mumre NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO na waje so de amame se yesane ne badwemba ekwan so enne wohwa yano ya saba be wuramu ewo menhia ahembobo ano the seat of the golden stew ni nyina ene se enne eye akoside de edi kan wo mfinhia mpembienu ene aduonu emiensa no mu na se yebu nane akakan de a finhia aduonu miensa ni ade ne nasi okrowre ene obrawe ngoma so pem so Otumfour Osei Tutu a wotoso mako emienu obedi Asante na konya wa afia pema hankono edi okono enkono no forisi obosumi no mu edi besi neye no na esa akwaside de etoso mako ahanu ene nwotwe enenne ye ba bedi na de edi kai kura se de medical kan no e wo finhia mpembienu ene aduonu emiensan ene asi ewo enne February busumi eti kame ho abra ye wuramu ni enkonkore enne amamre amane se de nananom besi afa wonom ho na wonom akurukuru akrakra na afi wonom de do abebodom so amenne akwaside no no ye wiewie no kura wo afi de edi kai mu kamo na ye nwuramu na ye nkoi Ayefo ye di kai nya ewuramu ewie enne nya asem keto kura menhia akwaside di kai fi jampimienu ene aduonu miensa se di kai eka kire na ahya se agura sese moni hu na ekosoi tetewa agura ye friend se demsum kra kese pa na awo na yeyi mu nyina na ye kama na afi ya sensu edi egu adiem se de mu hu ya ye de kra no de ebutu na tiu na de mamu no enonko mo ma ye ntie kakra na mo de ye nto aso eno enamo nsamrantie ni guso a wono go ye nananom aba ahema adehia abrempon kroma ena wo mayi wo muti a wono eba no anasa wo mtetete wono samre we eye ye nana wono eye asuminya ehene wono a woyi miti a wo beyi nana ochirikusi aduako a otoso emienu wono ne dom na trankunya na adehia na abrempon ena wo mayi wo muti a wono ebeyi ene ye ka chem se amanhene no wono beba pa e ma remfi se ye kan suminya wo yo manhene na Asanteman esire na so san se eho ena kwaye a ye fensa Asanteman ewo abakwasem kiremu a ebra na abrofo mpeso be fa sikadwa kofi kono no e kamea ya hodo a ye di sikadwa ekosieye na ebo no ho adwa no no eho ena Asanteman sha ase na kyekireye ti wo ka Asante abakwasem a be kwan asuminya ene ne yekeke ka ho no untumi nyi na wonfa emfirimu ohene a wodi kanye a oba ho ane fense ochirikusi aduako no ono ena sese yidi otoso mienu aba se dina ena nana eba ya na anu ya Asanteman na Asantengene ebo modin na esi hene odin ya wonyae ene ochirikusi aduako a otoso mienu ono ena wone na trankonwa wono eba sese na ochirikusi aduako a wotoso mienu ena oyi nkeche odi asa hodada no kakra na ewie nana esew efatao enye no esuminya untimi nka Asante abakwasem na onyini mfirimu no o manhene ena wodi asa ewo ehonom no nana etuaten so hwe nana emore a edi egu ahene mamu anya asem keto asambre wo hena ono so ayiniti a wo ba eye nana achemfo baafo ajeman bonsu buache onu wayi nti a wo ba ne dini nyina ana wadawdo ma se manhye ni ana ade acheme nenso dini nyina ena mabono no baafo ajeman achemfo asafo buache bonsu onu wayi nti a wo ba oya asafo hene a wo ba Asanteman tem hanom a wonmo ye warriors akofo no wono nso eka ho emaremfi se abrebia no wono ne bantama hene se Otumfour si nkonwa no transese ya no mubo fufuo anaso mubo tuntumu nenne asesa kakra ni nyina eye akwasida edikan finhia mpembienu ene aduonu miensa ye hye fanyi ene ne nam so ama ne nna ene no wonmo nsacha na se wo manfade no asesa kakra to hwe Asante kente papa anwentoma ayanwene ena na tutu ene ne chacha papa bia wadi aguso a wona na trankonya na abrempon wonmo edi adimu a wo mato sante na wonmo ba enya asemketwa ene bafo achemfo ajeman buache bonsu asafo no ono so afa no hiye papa
ni bodua fita na wohwe ne ntoma na amusuo na asante de na e de ahimu tuntumu ahabammono na afeyi akokosrade e de ahimu a ye hu se eye esum ni senso kakra ene namu ewumu a enye asemketo na mo kan se violent no na brafo na bo hu wo mo na wono nko na meye kam ye hu sa Asanteman me hu se wo ba abrafo no ema wom ye hu ma be se baasa a wono mo ka na brafo ho a emudi akotene wa pa enye asemketo ye da so a ewo menhia ayembobo asokore yana na asokore mampon ehene ono nso na eyi ni ti ye ka asokore mampon hina ono nso sese yi no wo gentena ha ni din ebo patabibisa aposoche ewa Asanteman hanum a ni nyina ye ade ba ko pe a wo hini ba abomode na waye a enya asem keto amia mi krom hini jache amoaten wone eye nana eye ye fa ne se bonsu mensa bonsu a wono eye ka ase hene nana mensa bunsu ene afi jacha moate wonum so ena wo mayi wo muti a wonum ba e mabren fi se wa so onukura ya wosa Otumfour ne papa no tini ba ene Otumfour nte se Otumfour opoku ware a wato ananu monse do okura na o ena ne papa efira wonye nipa ketwa jacha moate na ne ntoma no no ayese ntotoye ena kase ehene no nsu fira kinte no mu di asaka na no mati TV abo wono mposo baafo amwate ene nana mensa bunsu ka singini samre de wayi ni tie eye kumase sadom Asante ni Otumfour Osei Tutu ye de nasi okrawie no obrawe ngoma so ne sahene bantama baafo awusu amankwatia a wotoso ensia wono no woye sahene a chese onye nipa ketra ewa Asanteman hanmo se de medi kan eka ye no nyanwanwa se asafoboache na na husuo no asesa kakra saa so enene bantama hina wono so ye sadom no wono so na husuo no asesa kakra nanso wono de obenya tuntum na afei abibire fufuo kakra ne nemu na afei habammono ene abankokwa de nyina edi ahyemfie enti bantama hine na eba ne ntwene ye bo na yedidi animu a enye asem keto akra ewo ahadom no ene yaba nyansapo bo modra subscribe na share na like na fo adwenche fato ase fama nyansapo ankwa ena abenya no tete ekun sorry ye na bantama hini edimu akotene entino wonya edin a wo ba ne che ehye no eno eni edin a ye de hyen mei na yedidi na chie momeche momawuso cheo eno ene aben a ye bo na yedidi na chie se wo pa abakwasem ni muduro ni ye pa atia nyansapo obenya no wo hono nti wo de ye bo mode na di achi na kwohwehwe se wo nsa beka ni nyina na wadom suko no hu senti abantama hini na ben a yedidi na chi no ene momeche ti ene wo ba na se wutie pa na ben ni di na chi na eba esu a obete no momeche moma usu cheu a enye asem ketwa ewo hono nti bantama hini baafo owusu amankwatia na sem ena mekanyi abusia na chese bantama hene no enne sese de wose yi ni ti a wo beye ohimpopro ye eye fuman man hene nana kwadwo bu korea wotoso emienu ono eno no na nyansapo bo wura mu eni ebisa se na adeye se ayimfa eba ni nyina no se de wo mahenkwa a wo mo de afna edi wo mo ni mo kekese animu no ya na ntoma bia na ya ne frifro mo yehye de twa ntoma kora de kro ye de ama wo mo ne nye nhye da nye nwura na de na de eye nwura yi eno ena no mebi wesa no de agu nyansapo etirimu se we no wo makwaye wo mo se sebie kronto akonfo a wo mu di na animu a wo no bo fitaa
fitaa ne ekira hote a wo de bɔ nana ho ban sɛ ne be ya sɛbe koto wo krabrifo bi antimi mfira worawo na ɔmɛyɛ nana so dom enu nti sɛ wuyi afna ekura wo mo no a fufuo na wo no abɔ no so ekire tumi a wo mu edidi nana anim ɛwie na kyerɛ sɛ fuma amahene no wei de wei de tie yie ɛyɛ nana apawiafe abebi osawansan dodo na efre no sawansan eno no hemahene no nana na eyi ne tie sɛ de nana da bi ɔyɛ ne niema ne nim sɛ ne ɔbɛto aso pa anya asɛmpeto abra nwom kro ne twa guo ndie na nana ɛdaadan ho ndie ɛne ɛne ɛbɛyere wɔ ha papa boma yɛhwɛ kakra na yɛnto aso abusia na jese nana apawiafe abebi osawansan hemahene ena wono nso ne dom na trankunwa wono ba de nana enso adigye agidi e wa Asanteman tam ne Ghana hanyina ene nasa asa wosa ema no ye nwanwa na eye sonko ahoden so ene anibre so a sabe ko to amamra ne fen ya asa no nana ontoto nase na onfa eni agoro e wo hono mo apetebie se mo beka ya kwabere e hono mo na ofiri na kwabere ahemfo no de wo mo nyina so ya kunyi pa wa asemu apetebie na se kire nyina ene se tete no eye aboa bi asabio wona ma no wodi bibia e de ato na chi a woni na de se obema obi asomuo na wodi anya emoa eno na nansan ye na nanom kwabere fo tenase na wono ehye fa wono de tudwa se ene de wono asesa sa apetebie din na ene wo mo nyina obi abetini atibi na wodi ama obi na wadi bia sanse sɛde abusabie ko to Asante kotoko se obaakofo nsa enso nyame ani kata enu nti saa etimupɔ no wo mo yefu a wo mo nyina ka bom no obi aboabo mo se ne be ya kwa abere a na wono mo kwaye abere ne nuane ne niema bebre wo mo nti efes we de kwaye abere eno no ɛhɔ ɛna nana apawiafe abebi osawansan saa ekuro no ma na sempɛso ya no so ɛna ofiri heman ɛhɔ ɛna ɛwɔ nana bebi asa kakra na me yenhwɛ abusia nana apawiafe abebi osawansan eno no etuma na wafra no se wo penidi e fe ne bo han nantuo sabie ko to unia nantuo a mfra ne sei omo nantu pempem ho no te se nana apawiafe abebi osawansan no wom na ya no motaa efra won no entuma saa bo han nantuo a ebeji din a eda so e won no anya asempeto a eno na wafra no ntuma ne bi o na emum se de wasi efra no
eno no wei eye okunyina waben ewo sinitwamu na wote sinitwa ase ye friend so Idrisa akuna aba obi edi adodo na de friend se Idrisa aba nidi eno no na ye wo no webobo sumi no mu afi apema hankora bi oso emienu mu ena ye wo no a ingresi ememu ena ofira enye asemketoa na wako school ewo National Youth of Theatre ewo ingresi a enye asemketoa de no wan bakwasem de ba samri eye tepaman ni nana ebi se atwere wampem ahei onna muhunu se mu se fufuo fita afia ba wuse nipa bi omtetewa ese wo mo dam soronko ye wo bibi fufuo bi de deda wo mu tirim ebi de deda wo no nsa ho ene wo no na ho ne ade nana edu se atwe wampem wone ne hema ena wo mo tiwe tepa mind ne no ba ne komfo se wo hwe bosom no ene yakuru su fita ba ne wa abakwasam a enya asem ketwa wa Asanteman tema edurumre bi emeyere ema Asante adehye busua na ba ne busumi ne se wo no bo se wo no bewo ama waba bedi Asante na mpa wo bai wei eye esuminya manhene nana ena asa ababa betra se no nana ochirikusi aduako otoso mienu eno no wei eye ni jase hene no nana eye sapon ono nso ena mo se wote ne nchen a enye asem ketwa ewo ho no na je se wei nso eye WO1 amantene hene nana Osei Bonsu eno no ena we nso eye fuman hene nana Kwadwobu Korea otoso mienu fuman man hene no ewo bono east epoye mantam eno no a we eye nana abena chirewa asankare hema no wono ena wone asafo hene wono mo ete wono ma enye asem kitoti nana no a wono mo ete na wono mo ne asafo hene e kira asafo boache obete ne nchen no wono ena yetwa wo mo ede aba nana abena chirewa a wono ya asankare hema wono wote ne nchen pe na ene nana no afo buye papa enye asem kitwa ewo hono abujana yese yedaswa anya asem ketwa kra we yadankreja manhene nana opon frayam a wotoso mienu wono nso eno no Idris akuna eba obi a wono waben wosini twam no tisini twase woni kumase meyo yewra sampan wono no mu se wono ete woni na Idris eba ya wono nso ebeboaye ema ne nyina akoso opanyin ne me ka no abakwasem a National Youth Theatre ewo London ho ene okwaje ni ntete ya wabbo modern wosini twam a sini ba ko efen se Stranger Bell a eno no HBO series no mu yi waka ho a enye asem ketwa ewo honum ya na na ba fo usu amankwatia ene wote amache bare ena afi asuonyunu wonom eno no ena wonom eto sisi ufiri wo ho a na yese na na oforiwa NYANSAPO wono nso ene fontomfonwima we eya asokore mampon ena afi na na boache yam abibiu womo nso ena wonom tiwe ya nya asem ketwa ba fo usu amankwatia na asa abibim no na ayesa wansa wono nso ene ne domo na hemfo ena wonom nso etwa atena ene nya asem ketwa ewo menhia hanomo we eye United Nations Association of Ghana wonom empanyimfo ene wonom eba ye no mbeboaye ema akwasi de dika wo vinshampi mienu eduonum yensayi ekoso a enye asem ketwa bra wonom adankreja manhene eno no nana opon fraya ma wotoso emienu ono ena mu no sabri ema miensa Asanteman dia bote na asebudie enya asem ketwa wonom yensayi na mo de mo yenwe kakra na sana ya to aso dia no so bonsu Asanteman aba wono so ne dom wo ma ruda from ni bom ani nkeni awoto a wono ne bi a bonsu na ehye fifi wono na wono ne boys wono artists juma enye asepta wono Tami se ohwa ne nasi okrowe eno obrare nwoma so opem so Otumfour Osei Tutu Dr. Raise the power to His Royal Majesty Otumfour Osei Tutu wohwe se dom no to sante sei na hu se kwabrane so yawa na haban ene niema bi a yentimi mfadi ni ntudwa egu na wabo fita na de animu na eba se bia na se wono no wayi ni ti a
wo be ye enye asem keto wo na brempon na de hye na hemfo wonu nyina eto santene na wonu edi animu aha ene nsafo ahene ntakrache ene wo mo keka ho nyina abrafo hene echam hene wo nyina edi animu na wonu eje ohene tata kakra kopinse obepie na afi wabadwabo na ase ankasa emawremfi se ebreti se bia no amamre echiremu a opinso di kai ekọ na brewa enaso amamre mu no ne maame Asanteman na okura du na wi adom che na okura ayi adom a otoso miensa o ye Asanteman okọ no ho san na dwumadi be base kokotia ne bisa na brewa na pom eni sedie ne ho esiti agi afuturo firi ne ho emadwumadi e bekoso no ansabra na waba ababa beto so enne de sedie di kaka chem no eye eda asa ne Asanteman na okura du ya no otoso miensa ene ne finhie toso nsia aba abehia pe a chese akoye enikasemo so hwa na chese wode fobo some no ne da ne toso no finhia mpimienu ene du nson no ena yede ne si akonya so se Asanteman abra wono ankasa ne maame nana afua kobi sewa ampem a wono oto anana no ensie do na okọ akura no anche ena yede wo ba ahime yede no esi ade so se wono ne maame wo mra sanse Asante kotosko se tewtuam ti omra na omedina de enu nti abakwasem anase amamre mu no Otumfour ne maame no ne nso se wo ba boni beka se reality no ni nua ba eno no echem eno se mrante eto ekosoro na ye twa papa do enya papa de mu ye friend se chem kane no na ekon wo ho no eno na Asante e de ekokon anya asem keto ewe afei ena be mankasa wayi ne tie Asanteman wayi ne tie wo simpiti mprimprim wayi ne tie aboa bi se wosen na sabe wosen no ene ntakrehunu enye asem ketwa wono waye se sansa wo faade a wode ekire wono ene wayi ne tie a wo beyi Asante hene no nana Otumfour Osei Tutu a wotoso yenu His Royal Majesty opemso eno no wono ena wo beyi a wotena pakam ene nana asa fan ho papa sade nana de bia ya no kan de kan ne nsempo senke beka se nana fan sanse won dia bere bia wo fan ho ene ya kwasida edi kanye e wo champion yenu ene aduenu emiensen e maremfi se Otumfour Osei Tutu a odi kanye wono ena obekekere Asanteman ka bom nyina e kokon sa edi kanye e ma intim jakadia o satemo no na oye denkyira hene eso a ne mind face denkyira na obebo no fi yase abra na obiri konfo no chi edi ani mu no ye nkonya ahodo nyina enunti enne wo mo nim fom no mo bosu me mo bosu die mu de dodo na anim se Otumfour Osei Tutu a wodi kanye wono ene wasa abadi mu enunti nya nwa se wono bo ne din se Otumfour Osei Tutu a na odi ka otoso mienu a na omode ababio no esa ede aka ho efi se wono musu se sede Otumfour Osei Tutu odi kan baaye beye ne nioma ka Asanteman bo mu e ma satemo no English broni ahia no otutu wo mu no ama ahensem ayekesene na Asanteman Asante Confederation na niema aye basa na obaye obeke kan bo mu eno Otumfour Osei Tutu a wotoso mienu abibio obaye a woyi nti free binum free se wono aneko ya wasabe sede Asante yenhye nim no free se ye free bibi reincarnation wo mu omuwo no wo mu anesa wo mu emoampo ekoba obaye ahensem ahennie ene nkabomu asa sori dendenden a wo sisie de to ho finhia duonum finhia diasa finhia ne akireye ne ankasa mikro mpram so to ho be se finhia duonum twe no daawre a na anu ya osenso wo de aguso yesi a enye asem ketwa yenim esuminya eho abakwasem ene bra wo si hini se de ho nsam de nta ene ade a obi ofirikwa mu bi firi baabie na obeka nsem a ne nsem pata ede ekireye nyina eye niema wo ba ye waye menhia na nkasa atem yi nke futuro di ehi yese du pedre ye nhwempe die ene nka wo ba ye a wontuma fita wonase purupra wo che futukoko nyini no ka ho a wo ba ye niema wo ba ba ye Otumfour Education Fund a wo ba ye obebo foto wo mu ni bie wo de bo wo mo ene Otumfour wo van akese a ejentra nya Asante de enwan se enya Asanteman nko a okwa akofra mantem na ntifido mantem a odi nuro ede ayarehwe ede konkrofo epono ano ebo holmo wo mo nya eye abasobode scholarship de yentimi enka no ha ebekua yuma mu a eno so wo bomode pa wo Otumfour pa sene de niema ebekon kan Otumfour Osei Tutu His Royal Majesty asem ena meke wono ene ejintata de ni ebedwan
Asanteman ewura no ye ka ne se anemma wure nso ensa enfise ewiase nyina me kire ewiase nyina ono nko ane ohene a wotisika kokoso se mu sentakra bia na husuo no dɔso ye wo Abibire ye wo sumisen ye wo habammono ye wo kojan na afeye ye wa nkosade ne nemu a ye friend se poposese ntakra ne nie ye friend se poposese na eye abo bia ne hu wo nwura mu ne ntakra ene ye diye ni nyina gina ho e de kire Otumfour Osei Tutu a wotoso mienu ene Asante ahenie no se de muduro ene huhu esitie no no eno pepepe eno nti no eye ahene nananom ne ahene manom wonum ena womu akwanya se womu kura santakre ampa be ma ba betena se na wo hya ase e de fe ne nan ensoa a egu ahene mamu na de ba de besi soro ne nsa na batia no e de ba besi na bakon no so wonom e de ko abache honom ena fe ne nsansoa baabia ye de wo chimbo na de besi na bache honom no a no kwasemi we eye sika agudie pure gold a sabi akunye ye nkrofo ni die ena egugu wohene ensa wode aba betrasa enya asempetua Santehima ena ebeye na wokoradu na oyi adom ni die ne de ya kyeremu ewo NYANSAPO kasamfanyi so de ya kyeremu a na de meba ndin no so amenkyeremu we tiawa so mo emaya fefa edi Santehima enim na wonum kura de bi ayese pembro nketo a efife eba foforo na ye desreba Akan Twi no ena afentuntum na ye friend se tasen ene mesisi dikuso no Santehima na okoradu na oyi adom otoso ye anase nimfinhia nsia ene eneye odie ewo Asanteman hanma enye asempetro yi na okoradu na oyi adom konya asa okoradu na oyi adom abras abroni kokko eso Asanteman so no peso fa sikaja edi edwane abrada wonum ta edom mema be se edu achi a wonum kopre wonum abro omo ombura Santehima fie no na obedi wonum a wafa fura wo nti abrofo no hunya na wo mo gina wo no nam sai no so wo bantimi ankomma wo mo na wo ta wo mo a na wo ya Asante akofo no wo mo nsantimi anka wo kopem se ye wo abofre ye wo abofre no we de wa kura du na wayi dom so ampa eno ene kwadu a oyi adom no idin na se kire enyina no se wo pe emu nkire mu yie ni pa NYANSAPO na abenya no egu ye kasa mfonyini ho obetimi akono akwa ewo YouTube ho de edi edwumadi no subscribe like no share e de amaye Santehima wotena sekom nyapa kan mu ni seko no ena Elba no sabi so re seko na ayese adwene ne to no se de ano ne sitie no pepepe e ho ne ya bokehye na ye de asoa apabana ne be se enan a emienu ewo animu mienu ewo akire saamire wodi nani kiremu ewo baabie ne akwaside a edika wo champion mienu aduru miensa ekoso na ne ba ewo amamre mu aba betena se ni nua be ma preko pe ewo abodie mu abetena se wo akobo na chidom amene akwaside edika no wo maye Santehima eno no a sese wo hwe obe ya wanya aburu finhia be se duwotwe enso so hwe na husuo ene redie a ikura na wo mfasa mfie no emfa nsusu no wono ene ebeyi Santehima nkoa ne wo Ghana ha tie Ghana ha ene wiase a wo ye ohima ne ntwene ene na be edi n'echi no no eye sonko ohima bia no a yedi bi se edi n'echi ewo ewiase ono nkoa wo dem sonko se de esi bɔ ne ntwene ene se de esi sanasa no ebi eni baabia ewo hono daachi bia NYANSAPO ye bobo wuram na se esefata ti enya ntremu ne de betema ye bi sa asani ntremu na yenya ye de be ma yahwefo a mo hwe na mo hu enti maayo no wo mu di ankasa ene modoafo omudi ene makande a chem ye fra mo modoafo ade na ekurakura wo mo na ya ma ho tuntum ene silver no sikadwe teno no ye friend se taasen duku na esisi so no ena fita ene omudi esisi so a enkra yenya echirima sika kokko ena esisi so a enya asempeto enye nwanwa chance Asanteman hanom ena sika kokko no na no ewo ne pempem se okowiase nyina Ghana etoso du wo mo a na se kan man a eto maako du a wo no produce gold pa wo mo di gold ba pa ase ka se Ghana so produce gold dia ene na se Asanteman ena gold no dodo na hanewo se ka boase fibre o mo hyase etu fom agudie na edibesi saa me a enye mfiketoa nenso de da so taa fom na pempem fom no enya asempetoa ewo hon ma ba bia befa bia no
sika kokko Asante hene Otumfour Osei Tutu otoso yinu afi ena ne maame amamre mu atiasi fom efiri ni sekum na oba na waba betia leba ewo ekono Asante man na etutu tata ya okon e ma refuse Asante me fie be ma ba ko pe manse hene ono ena odi nechina waso ni sisimu na ni ntoma ifra no kente eye akwakoye se ebibre anase esum ne sen ene ehu se kokko kakra ene nemu ono ene manse hene ono kwa ne be ma wo akwanya na otimi ko Asante ma ifie ewa ba bi opebia etema remfi amamre mu no saa enete oba hema na entutu tata wakwachia ne ba ewie manse hene aso ni sisimu kakra gine tata omode ne ko afi no sa akofo ni seku na yede na ko na tan he na wakwa akotena se boko ewo ho and the governors council yama akawo adaho ena ono so agene ntakrache na ode ete hono a enye asem no Asante wa mamre Asante wa abakwasem a se bibie wa habia ya mamre enye abakwasem a yentoto fom na yentoto ema mi san asafima babia obia oje kasese ya apatrapa oba panyini no oni becha eno beko ni oyini won eriemo anomaye bresiamwe enu waye brabehwe oma achempemini abakwasem won kakra no se wohene ba echa apanyini ono ene yede ne koma ano se one ne entena ewo no mo ye ka echa apanyini asem a se ukọ denchamuo so a menka denchamuo so a ewo ebe airport runabout ye momu ukọ adum prison so no mo a won se obembe bi ejina honyini bi so a wo bodawuru etwie wo se etwie no eho eye friend se denchamuo so eho na obiri konfa no che ya nwade no yi adenchamu a no gugu kagitia ebunu mu no wode koye kopa mu na wode hye ho eye echa apanyini ne dia enye asem keto ho na Asante hene wode ema no enuti achempem he ohene ba edisipoku wono ena wayiniti a wo beye wono ene de echa apanyini ma no se onne enkonkotana madika aka ye se bibia wa bia no eye abakwasem achempem hene ena eko na wakwa akochia opumso Otumfour Osei Tutu ema oremfi se yeka ohene ba achempem hene wono kwa no ohene wa Asanteman anu a anya hwe no bosumi bia eye Otumfour asede se okọ ifie no okọkọchia no ono nko a ye bodwa nso se ya se opumso ema no musu se pa eye ohene ba achempem hene odusupuku ono hia hene ena wo nso tenamu na wono hwe akiri ede ema no Asante ma ena enya ababa betena se wa bofom fufuo esoro no eyisika kokko a enye asem ketwawe ena edaso no oba panyini pa ma me panyini pa ye nana ye bibia lenso hwe ma mi na nei ni morre a egu ahenemamu no kwasem ni na se ye nkwada ye wadwuma yo pa na se ye mu bi ye morre no se de esi aye no ehu ni ye mfanye lenso oba panyina wotwam mfinji adu wotwe na hwe morre egu ahenemamu ene ne kada no kwasem ni Asante hima eba mo fiye papa hwe ni komu ene ahwene kakra edi egu ho no na hwe ni kente ne ntuma papa bi se de yesi anwene no na sika kokko ena fiye akokọ srade tuntum ahabammono ena edi mu ahemfi ne ntontonye kakra bi ene nanamu se wansisi waso a untumi emu man ono nkwa no hene wa Asanteman ha echi yemu no ya trosa edi egu woni be na meken tepa mahni tepa banie ye nana edusei atwere wampem ti wodi awukọ dwabo bia se na hu se ya twetwe ye bia mu se wansisi waso a untimi mu man a emu obi anka nche se tepa mahni wo bo mato santena mo fufu mu nyina eye banie ma ye ka banie ma banie ye bosom kese su kese a ewotepa se de medical akire mu no emire bie wo sha Asanteman bo se Asante memu hanmo wo de hye oben fefro na obewo bema na obaba bedi hina ampa ebaaye na ekoye abeneye akoye abakwasem enunti emma Asanteman ensisa ensu a ye friend se bani efo na bani no ye bosom kese na senso de enamu hu fita ena afeyi ne babia no anya hwe no nitiri ano
bon se ayese dwono fita eda ano ana afei anya sanso bon se ne na ho na sɛdeɛ kroto ɛhɔ no ayese de ɛroro kakra no eda ne na ho ana se eda ne nsa ho ɛne ade saa ne mmeyi ɛna ato santena wɔn mo ɛkyia ɔponso na ɛne ɛnyɛ asɛm keto a wɔkra ba ne bosom no ɛne asoa na yɛde nwra yɛde agusuo no ɛwɔ hɔ no no ɛbɛtwa abɛyie na yɛbɛka ho asɛm na yɛde akyerɛ mo sɛdeɛ yɛ nti nana adusa atwe wampem wɔn na mo nsesesi yɛ wɔgyina twene ne nkyɛn pɛɛ a wɔde wama abɛtire ni yɛka so wama abɛtire a wɔyi ne ntoma no wakɔ ha ɛde afiri na bɛti ɛde aba fam kakra nti sɛ ɛde nufu ase wɔkɔ na wakɔ akɔkyea ne wura eti eno no banie konfo eno no ena wo beya wababa bechie yi a wasa dan nani a wokuru nana edise atwa mpem wo ba hema no no one ne ba hema ena wo munyina ene won mo abeka wa wo beyi edu ntini so wura Asanteman ma tepa ena afi agona ena eduru baabi a na sumankwa ahene wo mo mutini eye fufuo abra opunso atenase e wo hono ba ne ebosom no ena mo se ehyekiye na ya tro se wansisi waso a untumi emu eman eye mpanyinsem asem ni mu dopa tintini tia wanyina ne se wo yi wo hene anasa wo ye panyini wo ye kandifo na so beti ha etia ha wahini anasa opanyini ne beye den e de ama wo se wo sisi waso afei ena osahene a wo kuma se Asanteman hanmo bafo owusu amankwati a wotoso ensia wayinitie na woko na wakwa Asantehene sade amamre etie no no okuradutu na pretwa esene kon nenso onfa enko opunso enim na kofo na brafo ena edi na chi yebeyi ni nyina ansana onya kwan akoni woni Idris aba akuna no ono enso no ono so beko na wakwa akwakyia Asantehene eno no edika aka ne wasem mebredi akyem se wo na afia pama hankono edioso eminu no nya mfinhia duonum National Youth Theatre London hoda okul school senior waye no wadi mu akotene bie Stranger Bell HOB series and afi the wire the champion any minu no the champion any 2002 to 2004 afi DCI John Luther and also BBC one more series bi total so and also the champion any duno any the champion any duno enkuno 2010 to 2019 enya asenketwa Nelson Mandela in the biographical film and also Mandela Urei Utrebi chese wabe a long walk to freedom fin champion in 2013 enye asenketwa wono na wodu ha wo chia ni di nyina ni Edisa Akuna Aba Obi a enyisi memu ena ofri and the city of Kumasi for inviting me here and welcoming me on this very special day. Congratulations and thank you. For the massive meeting. no bantima hene no bafo usa mankwetia Idrisa ena wo chiachia no Idrisa Akuna Aba ena wo chiachia edi adodo na atade frɛ no DJ Big Idris okwa ne mfefo edi a omo etade frɛ no United Kingdom hono eno no ohwema ne nchi SF Celebtrate a onye asenke 20 nyanwanwa se wakoye se Black American tuntun ewo na husum ewo pa boy actor oye producer ena afi osaye Dix Jockey na yesi DJ na ye kanu no boy na dwuma pa osaye dwuntuni o rapo wo mom de kasahare no ena osa eto ne mankasa United Nations Association of Ghana wono so mpanyimfo ne mo so mtiti Idrisa ena oguso a wo chiachia nananom ewo hodnom a enye asemketo akra enti Idrisa ho abakwasem kakra ena yakeka edi akyeremo no ne hokani ye friend Honey No God ne hokani
eno no ewo ehonoma enye asentotoa Sonia Nicole Hamlin ena afi Sabrina Dorin wonu nyina abranti yi na honkanfo no na se wo eyerenom miensa ewo honoma honey eye Norgan yewo anase oware no afi apema hankro de okunkun 1999 ena wo mu eja aware ewo 2003 honomo ansana eye Sonia Nicole Hamlin wono nso fi champion bienu ene eduns ensiano 206 ena owa no a wo mo eda so ho ena afi Sabrina eye Dory wono nso sami wono nso ne ho kani a oda so ene na ewo honoma enye asepetwa Ejina yese ahwefo enye asem ketra kra ewa hanom ene se de bia kwaside eye na anya hwenu ogugudam bia ofira mana ne beba ene abrofo no so ba papa mfidi ene wo modi abegu menhia hanom modi aba betwa kwaside edika wo champion yenu ene aduonu miensa BBC ene ne nuanom enye asem ketra sentwefo ewo krom hade ene enye obi ne beka che wa mabi na yese wangaza anje danye guy obia eba ya obia aba na popso ama ne musuedie Nana Kasei said, Abufu ye ti ha ena NYANSAPO kasa akaside bi kan akaside bi kan ewu fin champion yenu eni aduonu miensa no edi besi da bia yeka se Asante na akoye sesom ntinge beka se asori a Asante church eno ne akoside de bia ye nti wo Asanteman pade a upompo na se wo ya Asante ni nko ade a wo hye ase obi nso no nyum upompo wo hye nwunu we ase nti akoside eni ntitra sofo ya na wo mototo ayampia no ya no mahweni zanse we nana no bedi akoside yi wo makonkonya dem akobom paye e de asase nyina e de ase otwire de ampon ensa enanananom ensa enu nti woni hwan se wo na wo yi ano e wo opem so asori eni na yenso ye besi ni afore so ni akoni aye ne kejebi na me ya adom a ye to so mienu ne me ensa de kosi ne nkono so NYANSAPO trusters ye de ni nyina e de bebre
Emre Biumwe. Yes, I'm a boy, I catch him, and ne, akwasida, ni da, edi kan kura wo fin champion bienu, ene aduonum yensemu, afei, ana na ye be roma ye kwakwa, ne na sawhwe, sa akwasida edi kan wo fin champion bienu aduonum yensemu, na ye Asante na otoso mienu, Otumfour Osei Tutu, ye ne nesi okrawe, ene obrare nwoma so, wono nso ne de etoso ahanu, ene nwotwe no, se de ne nipa sikrukru krakraye, na wono mbepie mu aman hene, emu abrempon, adehye ekunini, ama ekowie se Idris aba a wono eye America, osini twani na wote sini twase, wono ne dom ekrukru krakraye ni CNN fo, womu nyina ebeka ho ma ne di ye na, ma remfi se, ne mfi champion bienu ene du nwotwe ni mu, ogefo bosome no, ne da na etoso enum pepepe, ana ye de Asanteman na okradu na oyi adomo, na otoso miensa me chena na kwadu yi adomo, ye de ne bedi ade enti enne nso ka ho a chese enne ye mfi hyansia pepepe Asanteman so eba ya obedi ade enti enne nyem nwanwa sa Asanteman so ene ne dom eba bie afei ene ye de dwumade ne nyina abawie ya ne otikrowe ene obrawe nwoma so notice kadwa gofi so wama ne muso nti ha ene nyansapo kasa mfonyini yenso ye de musie na ya soro so ne aye ne kagya bi nyame ya atom a ye toso mienu ne miensa kopem se mfi champion mienu ene aduonu miensa bebawie no so ya hye mo boss ye de nyina ebebrem midi ene abusia pani Ousu Ediomi. Ya mamu nyina ammo ene hwa woje yan hene wa. Na be se siebu be. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na ye sotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye ye bi. Tontonte ye no sane ye fa. NYANSAPO. Abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntuma ye fe. Ni din de seyin. Ni din do Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. The first ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na